so Omagana de Shema Munina, aha, I heard a Sompa 93.1, so and was so good. So I would say, I was your friend, someone who drop you no and Yabuano, a free Ficasemoya, Yatua man and Kofama, so a few films of Tahu Dromoni in that diamond sa ekabi, and then some more dryer deban Shannon Swain, send you Makopi Noa, and I want my soya snaya prepum, Yada one more Sempa ever to ja, and this Yamano Kono one Makako Park communication team, our Fijakwa South about 1 Swaswa, Wababa Shaba with the Ruffin Pimino, and you're doing nine. Penina and Danko for any Ghana for 18 Comobini, a Catata Sepra, can dream home and send some. MPP amanyo kuone mpanye fire watch for Timo Kwaba to Ampa so at Yabasa Wamra Shevjani. I was a special prosecutor at Onsafreno. Yura Alan Quajocha Martin, a train home, any adiano, and some na baby, amount for free baby, echo baby, nene, a dear necro. Abracum East Coponi mu amount for Mashasia one musu, one more chasa, one month, some Swanyakura, Tomo catch MPP, so 1 month a year, Ometumufo. Dr. Ousu, a free Akoto, and in some 12 18 Comobi. Now, man's gold. Adishia bi odun sika ekogu hɔ a ene nneoma pinu akwa achewachew no e de adesrade pinu a etuma panyini NPP amanyo kro team wo apoye mantam ye begina ho nsam bi firi hɔ ba ye betemu ye afoforo bi ka wɛno ho ye de nyina da ba so mo sa wia from tobraka sebo ene ya kan for Dr. Abedi Amawo wo wota no so apachapa new site hɔ no mo a kwai na won show afesha no se wo kwada bia no and men on night can see Dr. Baumias and so a babu aquam. Who per internet papa de do juma the entertain cordian Howard Johnny a babu project work and watch me and why in here a cloud internet and one year come for the mo. National say was Siataka dear no as see bet me a tour a 21st clinic wati. Walk a wamba show kama ama what all Mizo 5G drink ya come for the amount and we are going to toby when your paranasa bread be the can be a with the amount and more pom de pa as to so umperena pedie so was her back clinic say a stroke yade nko adea abusua fabra won maso ye yade nkaye so wo hwanu atu ase deku ama ho atɔ after tabita clinic nso nyame yadoma wo kwada bia o prostate ni esi che yade no wode ese wonom se wo behwe no wade ho dwuma ade ama o sane ba ya won so ho betumi atɔ 3 herbal center sen control say wode 3 core capsules and ade aba kokko masita pa ya ebetumi aboa running makoya one maso asene na awia brei ye de awia prompt brakasie bo eba basom hyane so an sakasie bo nyina ya demo live ewo Facebook wo ya Sompa 93.1 and na YouTube no enso ya Sompa TV anasa Sompa 93.1 and something nyina da wo prebi no wakenkan ya aya www.sompafmonline.com okwa obenya bi no wakenkan asomfumie no ye na awia ya checha eyeme akosia ejewa kwade boaten meniminia nana kwabena kese ya kamo se wo enkranza ene tachima ne mpota ha ya Sompa 90.7 Sompa 90.7 enkranza tachima ene ne mpota ho ya bono epoye fam sanso so ena se wo bono ena afenso hafo ene ne mpota ha ya Sompa 98.9 omampani na adodankwa ekufuado ena kasa mayimu mranimfo enkabom kunu omuhyiae na omudidi omuhon komo ba akumienu miensa ewo University of Cape Coast ya enya sameketo akra na ebere wampani na nado dankwa akufado ekoturu honom no ensam pi an wode atodwa opani no asem wode atodwa enese ya wote ohunu bebere se Ghana fo eka bebere e de fa na aban hu sere se an wono no ye ya no akohye obi achi obi ya boni din se asemase na so obenten ketase se pro ekanka ni dwirim efa no ho pe na omampani na nado dankwa akufado edimekaro de ntuma kese no na ode akokata no ho ba ya asem no wetre sam na asem no ayira na wose oh Ghana for etomle bia eya asem no se wonte ase a na waban asem no ye ni akyerechemu di akyere wose asem bia be fa ma point hu bia no me pa abadwaku agyira ntamu se omunya nhwehwemu emfafa saa de no ho se be ya sobo anase ne ye tete fra ni pass mese anase obente ho se ne sitie ne ye hunu se de ne ma sitie mama sraje kwan mama wo bia kwan se wontimi nya adwuma pepepe bra me pampan emmo mu na me mfa ma ho odene enkotwi mfa won so adwuma wo ye ne mu nyina ne yade a omampani ne nado dankwa kufado ne Ghana fodin komo wa kyerɛ sɛ ampa wo biemu secretary sɛ pro ekanka ne dwum de nya na mamu so a Life will continue under the Akufo-Addo government. We will enforce the law no matter who's affected because it is a necessary foundation for the successful fight against corruption and for guaranteeing integrity in public life. The law must truly be no respecter of persons.
Learned friends, I know that in some common law countries, particularly in the United States of America, the political color of judges is a legitimate topic of public discourse. Indeed, justices at the district and state levels within the federal structure of the American government are elected officials, and even though judges at the federal level, including those of the Federal Court of Appeals and the United States Supreme Court, are appointed by the President with the consent of the Senate, their political coloring is generally well known and accepted. Historically, this has not been the case in Ghana, largely because of the critical controlling role of the Judicial Council, a non-partisan body chaired by the Chief Justice, in the process of judicial appointments. It has meant that judicial appointments are conducted essentially on the basis of professional merit and suitability. Appointments to the lower courts, the High Court, and the Court of Appeal are done by the President exclusively on the advice of the Judicial Council. In the case of appointments to the Supreme Court, because of its unique position in our judicial structure, there are the additional requirements of the consultation of the Council of State and the approval of Parliament. In the overwhelming number of cases of justices designate to the Supreme Court, that approval has been given on a bipartisan basis. You can count on the fingers of life will continue under the Akufo-Addo government. Eniya etwaguye Ghana mampani na adodankwa Akufo na enuachi Ghana Bar Association of President Lawyer Abuafo so nsem wode mansem twofo eni to Ghanaians of the emergence of a new dawn of politics. However, it is our respectful view that several reported corruption-related incidents involving some of your appointees and also amongst some public officers under your administration, and the largely lethargic manner with which they are dealt with and even defended and protected, leaves a lot to be desired. It must be stressed that as President, the painful truth is that the buck stops with you. It is enough to say that it will be a sad period for our democratic governance if such a public undertaking that gave millions of Ghanaians hope end up as the usual campaign rhetoric by a politician. The jury is still out on this one. Mr. President, we will hold you to your undertaking. Please permit me to touch on the raging menace of illegal mining in Ghana. Like a plague that refuses to go away, helped in part by the activities of some greedy, lawless, and irresponsible Ghanaians, it has succeeded in wreaking an incalculable toll on our forests and water bodies and the livelihoods of thousands of families. The harmful effects of galamsey are all around us. They are ubiquitous, for which we cannot gloss over. Lands for the cultivation of staple food and cash crops have been affected. The Pediatric Society of Ghana, in a recent statement by its president, Dr. John A. Appiah, has established from studies how the galamsey menace is contributing to deaths among children, as well as cognitive defects which affect their school performance and suspected to cause congenital malformations. Ghana Bar Association President Enayeten Yerayao Boafo. And this Yamayoko, one more power communication team, our Fijakwa South about one person so. One more team will pony not die, I say. I think Pimianonia, Jono, Nine, Wama Ghana about one. Send by MP Piamanjo, and this bet me a dinkunim, a woman in one masha siantem. Ya, one more can one man some pie, bet me a chiakra, a day a mamma yukuno. And I'm sorry, so I'm on Monya for Solomon, Adomacon Eski. Ya, one of your communication officer, our Fijakwa South about one person. So dia tudwa echre se wasra da Ghana fonya won mugidie pa sansa NDC eya manyoko sonko a won se a omutumi ye amane ye yankan kwa chi kuramra bi atwam won batena akonya so no Ghana fo nyina hununu ma won mo ye ya se kwabase sa ma won mo kwa bi mu a won basan so ye amana broso
Your message they call out to the back pay. And a mind baby do na man you know to at the country again intimate to ne omo wenda so back pay political party FNDC. In this NDC amomodin anye Ghana mfiri nkwaso mu next election next Ghana for ebedi ho yaw pa. Adwuma bia ka nipa bom. Adwuma bia ye eniade en yefunyade e wo Ghana titiro asanteme me kwa abre ha NDC na ye. Na de ba ko NDC Ghana for di ho yaw ne say yintimi nkasa e matememfo hunu ne NDC yaye. Sebe obafija kwa abre south ha e yo mampanyine kofo ne bete district no ye kwatena filling station NDC ba ben mu e 2009 no ye di 1 year pe locate district no ko apaja kwan so mu media fo nyina be dia dance se ye building bi o district bi ye ni see ebepem na ye fra ben plaster community plaster e kire MPP su no mo ban a omoye wo hwe e kuro e fra ne burunkun chemeza bonso akasa parliament ya so no anu kuro burunkun toilet ni ho NDC na de toilet ni school ko burunkun wo hwe heman bo ho a e ho na seka firi STV amo ne kurum NDC na de school ko sa kuro nim eneme no kasa ko public toilet bi nim e kire se e titiri kwa abere de MPP for afa ye se kwa abere MPP ya krabo ba MPP ni ya krabo yesre kwa abrefo omome ye nane yensa e punishment kese e the main MPP say this seat in be NDC na mo sua nyansa efri say wo hwe vote we de ma MPP afa so bia ne so esi ame no ka say omo lead NDC 54,000 enti MP no what ho no mo hu say we de e kura na ombeto amame enti ye wo MP akwa abrehemfo so munim no. And watching Dr. Joseph Yamin, one no ya national organizer. Adema NDC amanyoko no so kasa e chose hwe wo mun suro ba bia kodon ba bafa bia wo pono so. Se kwaba MPP amanyoko no de omde ne baba bia da NDC on my krado. Special duty for your camera number. The new point say ma how be John Mahama president or ba be di. And the point say e dey o how bre parliamentary candidate or area no emu anti ebra so say enina edidi esi wa batu nu betu yachi ni ahwe nkunimdi e da yanim yetime etu no. So looking at 2024 is there any hope? It is difficult to lose 2024 than to win the elections, but yenya yadwuma yebeye ene be kire se ebeye mre amai and ebeye dinyamai, and that is why we are calling for unity and saying say we look at one and the only thing, the victory of John Mahama in 2024, because Ghanaians will never forgive us if we don't win the 2024 elections. Unfortunately, we are reducing NIPA 5 at the Abeka 5 no so grab back or draw. But now me feel say a cat 10 na bomb the omugu ballot paper no so near the John Mahama to so MPP 410 na osono be show mo nchen na John Mahama chini ya hye nchen Ghana for 2 abawia obia de kekabom still John Mahama BBT. We are looking at winning 50+1 to win the general election. What we want is to get 50+1 election for John Mahama. And what you know, Dr. Peter Boama wo tuko no wono ankane na wa ya chochofo abede chudima NDC amanyoko no so kasai e kire mo se we kokon tumu abai enya de fofra fe na aba so sanse wo mapenso won mu yebi na we no kra na ban da kra wo boapa ebe so otwe akuafo na dwene e de ba so se ye ba beto abantina wo boapa enei koko watomu MSS de wate no sisi a ye de asem na kugina court na enye NDC nko a ye ni party ahodo bes 9 in fact party ahodo bes mienu kra enso present ko mo de mo e ba bedom ye na yakotwe asem no daure e wo court dem na ne senti nyina na se ye gidi se saade we ya electoral commission ye no ye niam mienu wo pese wo ye voter suppression ye ka voter suppression wo pese wo ti amanfo dodo a wo mo beto abana eso na obi bebusa ne se ne senti na wo pese wo ti wo mo beto abana so ye hu ne se wo mo ne MPP for kasubom bia
wo maye o madwen se sisi a mbabunu no na adɔso mbabunu no nso na edi abeni wo mamu ha mbabunu no nso na betu omo na mbabunu na wo mudi abeni no mudi omo twayi ebre no na wo maye o madwen so betu omo no se wa ama ne kwan ama na nya voter ID card as on timi very good eti no first no start with Ghana card no see you use Ghana card because omo nim se mbabunu no bebre wa mo ni Ghana card no ano faili ye no no makofa sa ade we aba se yen ko register wa district ho enti yen so amanyofo no ya fa ye ho adwen se ye trase na electoral commission bumra so na wotu sa na mo ya na ye ni Ghana fo endi ni yie ye ni mbabunu no so endi ni yie eno nti ene ya de akogina court na ye nim se sa ade we nso ye makwan na eba so a omo be yusu sa ade we dia gerrymandering na se kire se wo mu ebehwe mu ama obi a wonto aba ewo efija akwa abre south abetimi aba register wa ase de bi omo betwe numbers ni bi every constituency so omo ni se omo ntimi win no na omo de akogu ba bi a wo mo betimi awi ni se de be ya omo betimi de no ye ade eti amra ye frɛ ne gerrymandering eti yenim se ade we a yisifo ye nya omo adwen na omo de ye wo mo ni aban no na ye kasubom se wo mo be sa ade we enti ni asɔre eti ase ye mpene I was here way a year and can I show for abede chedema NDC amanyokono or Peter Boama otukono. Yewura Alan Kwadwo Martin etwe ne ho editi enchen se be ya aja Ghana fo betimi akoma ne kankane NPP amanyokono. Yegina nim se na no da bere okoto aba ne wiye no enipa num ya wotimi firi mu fi se nkonimdifo ana NPP amanyokono hwehwe wo mo no opani na woka ho ya ntobo ankosoro anso eti ya ne se papa yi se enema ekoso ewo amanyoko no mebra na omoto aba no na nenye ho nti watwe ne ho ade ase nchen na eba asan Ghana fo akansem bebre ade afa ho maame agbelema Catherine Afeku wono so na kasai na okasa de Yewura Alan Kwadwo Kyerematen wonen samtrofo adi nkomo ewo enkramantam mu maame agbelema Afeku asem a wode ato dwagina no eye tie sese no de obi ahunu ba bia ekọ ne saye nti wono so ede ne ntoma ekọbọ Dr. Alhaj Mamudu Bamia echi sabaya wono betimi apem akọ animu na bra na wonen samtrofo di nkomo no mubusa ne se ba bia ogina se mrase badwane no obesa akọ bi ma na ose o eno de ohwe animu se nyame yadom a 2024 no obesa akọ na akọ gina no waje tumi no ede ama NPP amanyoko no maame Catherine Agbelema Afeku menne empanimfo edi nkomo mada madwen me ankasa no me some party but I have to make a decision and I throw my support, my energy, my talent, everything to Dr. Bawumia. I have decided to use my energy, my talent, my speaking skills and my personality and my tenure in the party. Say me hundo me so me wodom say me so webusu omoto aba tie nyina ye bekwa boa na party no enyam kunimdie. The party must stay in power. Edusum kebri beba Ghana yem penisa no. You have to realign your thinking and as a leader jojo as a politics no it's power to me and ye pray. So 4 contestants no mean fata. They are better than NDC but one will have to emerge. And in my humility, support it. After November for Jobenyano, but for now, I am most needed to ensure we clinch victory. Na ejumayeno abeyesim. Eni ya etwaguye ya maame Agbelema Catherine Afeku ana yetene nke se do se wo Dr. Alhaj Mamudu Bamia nche. Aye coach for Timo Kwaba to ampeso so I know one fifi mantemu. NPP mpanyufo ya one more one dia kwada special prosecutor. Eche sawade na dawro mo mosra no ada. Wo mo mra sebedwani won mo nyamfo Theophilus David papa no. E wo se wo mo twene rede. No mo kototo na no sanse ne ho wonsam. One mo kyerɛ mu sɛ yɛ bribi afempe mienu no yɛ aduonu mienu no report every ɛyɛ auditor general hɔ no mo ba bɛda adwa ya na ɛkyerɛ mu sɛ district special initiative fund sika twetwere dia na da mu enka ne sika 3.35 billion nyɛ sika keto abusua ye wasa suku ba sɛ num ana sansia ɛwɔ ne mpɛso so wɔde siesie ne papa do de akoto no ankasa na account mu ya kyerɛ de ɔpɛ no wɔde ye na efiri sa 2020 year report ne ba ye no wɔn nhyɛ da huna na motuo bia ya mpanyimfo ato de afa ho wɔkyerɛ sam no a ana ɛkeka kwa owura no sika no asɛ ɔyɛ afadi ɛnam so ntini wɔn mokoto asia special prosecutor
Sɛ na ne kyena ya na da woro already on keka no hwan na won hwɛ sɛ papa no oba be piem wɔ na kache na nsɛm ba ko mienu bia ɛfa sa sika no ho no wɔn mra ma yi ano fa nkyerɛ wɔnom asɛm no nam so ama RPP communication officer ade match for atimokwa abato ampaso so oro Charles Amuako ne Sompa kase adi nkomo a church nsɛm ade a kyerɛsi Temuni nyina ni sɛ ɛsɛ bosen ba ko a ebetwam ya na ɔta general de report ba abɔnten sɛ aban no di foto bi ato hɔ a ɛsɛ sɛ MP biala ɛde boaboa sukuu mu ne mpɛso aso sukuu no ada sɛ ɛho atɔkyema ɛsɛ sɛ ɔde sika wɔ tesie yɛne edie ɛbɛda abɔnten sɛ general mamu ate asɛ sɛ yɛne sika na yɛne MP ɔde kɔɔ yɛ no kɛde bi wɔ hɔ a ɛnkata anka media fo yɛ wɔ patemu ha frɛ na asɛm ɔbɛka yɛn sɛ ɔde sika ne bi atotɔ jesi ɔde bi atotɔ ball akɔ velo school sɛ mom deɛ kae ne deɛ wahyɛ education office ama ma transfer kɔ no ɛbɛsɛ ne account MPP na said you say you be hwe mempuntuo e to fatim kwa be say kan de nti de tu entotuka kwa che MP ene odege no say ahye ne say sika ne de ofa my de na mo de che say sika no kwa be ode kwa yen so e be hu say ode kɔ na ode kɔ kwa tu fatim kwa man boy abro because e won school a ekunya gbanim kwa ne de tete form e be kwa tete blocks so ene esua de nti yes odege no say sika a wahye ene MP TD Bondi say on family ne ye 335,000 Ghana cedis kan tete no 3.5 billion bra one fine crata ene de che say wasiesie ne mala sika we na bimbo ka say no to cylinder I be teacher man delegate abro mo to aba enti say the dia na wọ́n general aban panifo a mo ka bi eye ene tu for team kwa MPP abunu ne panifo mo ka ye that's why ye kan say ye share aban no mitewa wan fa report amele ya ye ne be tete tukoko a kire ye ne MP am obi ahu ni say wa ma beboa ye dem no nyina ni say Enochi no NPP titani ya watch for Timokwa abato mpeso so oro Roger Oscar Tete wonu so de tujwa e kire se wabasra mpayofo na ne kye yada omuntu asemwana mo MPDD Bondi Tongo Ukraine obodin say akoye innovation school na esi wono me am iron sheet me ne ebamdum odum omode board na so Tongo yene ne manfo omode omansa tisi ndua na tie de gina school no nkankra onye ne say onye ne say Bondi betumesi ikomo kwa biu na me kan say mfo e wotu fatim kwa nsi won nyan kama kama to me ye chairman am dan pipa me yokono die e be say we enko yira e say school so e wotu fatim kwa ha no say na omaka say school na trees omo yini nyina fi wono enti sa sika etise e baba yira abra school no oba hunye mu dia e be sra ban no e de afoso to fatim kwa no asefam so the side be say betu mo say the measure every pressure mosquito anon say be so nsa afre ye nua David Bondi eni manim ya na oba be yi ne ho no ne common fan o say ne nsanka na okọ na kansie cylinders o cheche ye gu tipa track mu sika ko fa ne he eni manim ya no mo na yesre no on friend da yen usampa Anochi no party mpanyimfo no bi so akasa ya wan macho se womra sebejani wan manyafo Theophilus David Vondi papa no galamse kura no ahase ya wotu to mu sere se ene ne kyene yampanyimfo mrem ade baako na mede tu special ye me wotu for team kwa no say MP na mo yi no e ka inconsistent MP a we number 1 secondly oyo command che say ono de bia ode na adwen de DCV amanfo na de a ne etimabufo e betumi aye ne say special prosecutor amfre no special account committee or public account committee amfre na beto aba etia ne cap 2024 tema na onye MP na sama ba han say ba no ama boy say wa ha say yesu ma something ba na opedi ye be wo pray ma pray be bi hu ma try to cause abana ma boys e wotu fatim kwa na essential onini wie no saduma no okondem say enye no ba shop wo ebe yi me hise mo no ye no am before no eye ya say wotu sagalam say e wo plan ni hwe MP ne ba nsem bi okeka fa galam say wo de media for behwe ye na minni sham say MP matis ye so wotu galam say ga no so one day wa fa boba wo pra ne nchen no wo pai ya say institutions na enye adwuma because institutions enye adwuma yi ba wontimi institution bi so on transfer sika enfi wo no account emfamra wo personal account as member of parliament. Abusia NPP mpanyimfo bi ya won mo twefo Timokwa ane ate won mo kan Dr. Kwaku Afriye na kasai wone ne wosoafo a wohwe empotam na afenso abodie mu nyansa pani mfini nyuma na afenso ye de ya adwen so anema ne adan mu opani ne wo kasa ne wo kire se eye se omampani ne nado dankwa akufo ado na no wapa buo foforo ho ntoma akura de mana nanom akuafo ye se de akuafo no omo serepa ne mom no ade bi wo ho no mu a hadwen de enti hadwen na ene se he sei koko na ya pagya bonum no koko ne wai galamse ye de nuru ahodo ene yesu ene yempan bi asai koko afo bebre e wo Ghana ha enti na ebo na ya pagya mu a Ghana afo bi ka ho asam se omampani ne na dankwa akufo ado ayade se wo pagya bonum no wo pagya bonum koko ne wai ebo na wo pagya mu no koko ne wai ayade se ye ni age na so no awere ho kakra ewum Dr. Afriye asemni
Comment Kasemi isi Ekurafon na so me feel cocoa the most democratic crop in the world. Industry and I say Juma we are sharing kura una no kura chimu bi sa odie no tuba kwama pesunio I know umpuno udi cocoa no umze so fon so bread now so very fair. Ain't no ni che man is a buy so my at the end of the listen so I price either where and then the old thing tonight to say to me and then said about into a baby me submit here baby and say also name important and really I'm not for any other part. Yeah, once in there at the end how crazy. And this is cocoa no be who power. Indeed, cocoa that you call this cano. I hate the man. Then only as if you find them. I so you need now say here. What is 10 bars crown out the quality 800 bad 8,000 10 bars. What is 10 bars now would 1,308 and all would over 13,000. See a quambia so you need the American say. Abusia we yewura Dr. Kwaku Afiri ono no oswafo a wɔhwɛ ɔdoma nkoma mpɔtam ahodoɔ ya wɔde aduadua na afenso yɛ mfini nnwuma ɛna afenso yɛ adwe ne nyansa ɛdada neema ne nsɛm a wɔde man nsɛmtwerɛfo no no ɔmanfo bi a wɔn mote kato anyinasu electoral area no wɔ Brekum East kropon mu wɔ Bromantam wɔn mo bo fupa na wɔn mo se wɛdeɛ wɔn mo fa afidi kase so no mo bisa aban sa nyambia wɔn mo nka Oh my Ghana who are abanon kama wormon tie no mukobo mo sesen wo be foforo sanse enuama wo mo nam wo makwan ho no ano edin pa wo kire mu sa wo firi anyinasu etwamu a nkronkra wo do toato so aba wanfi a nyame anim ni nsanso bi wo horom na sane nsanso no aye na busua wo mo bɔ mpa yese ma asɛm ma de ne masɛm ba na panyini bi a wo betietia wo chaacha wanim ne wo tutu ntuma agu so aba ho no nia beje ho gyina ansa na abetutu a wotu won mo kyerɛ nsamso no nyanyanyanye ana won makwan no so ensuo to atɛkyɛ ɛna taaso awia bo nso so a emfuturo pa anya asɛm ketewa enti wo mo sra ban sɛ wo mo nka Ghana ho amampanyini nka kyerɛ wonom wo mo kan ho so de ne ne kyerɛ yamampanyini na ado won na pamfo hwɛ sɛ won makwan no wo betumi ayɛ ade ama wonom yɛne ade hye bi no adi nkomo nsɛm sɛ eno makatre no dear enya ma ya kra abobo ya afo no duru ha nya mianim ni yesuro se ye ma no beka ho ye nua no beka ho ye kunu no beka ho ye nana no beka ho abetwan ha nya miani nya kwa ne de enya nti sa ho abetwan ne de ayese ho a homa akufo adonte na omeyo maye enti sa mfomfo aduane fa ha bebre koko fa ha enti sa afi yento ma no aha yento ma akufo ado no ye beto amanipa foforo no wa bewe ye kwa ne yie amaye no de enya abusia na chese no mo nto ma akufo ado wo meto amanipa afro na eno achi no assembly member ye wo kato anyinasu electoral area wormanyafo Nicholas Chere ono so kasai anyinasu ufra anyinasu anu wo kɔ kyankyana ase no nso kwan da hosi wamfie enti wamfiefo no kra no dodo no ano ubehu no omu lodu Brekum a instead of saying ka be fa ebi adoma road no bi no be fa ha na ba be si kyankyana ase ba si na ba be to aso akosi wamfie so omu akosi enti ye kwan a atroni etim ko gosu nyina sa kwan no a eda ha esan fa ha nso a wotin san fa so kosi genje suyatere enti ye kwan a yesere se mpanfo mmeram ebi se cashew ko banche de akura mpo ne edoso anyinasu ufra anyinasu anu wo ko kyankyana Abusiani atene Kenya assembly member ya wano wakato anyinasu electoral area wonomanyafo Nicholas Chere yenko akwati abato mpesua no so wapoye mantemo enche na mpesua no so abato ebekoso na wayi mpanifo betimi aboa party no ma party na niso ade huno etumi abamu na eno na yewura Daniel Nyame oka NPP amanyoko no dimu wa akati abato mpesua no so a wona odi akotere 1PP amanyoko no pa no opani no so ka ho bi na wade atudwa na wotere se obia nhwe na menase po ebufo hyew ene won menteme ho ase ne niam ba ko mienu miensa bi a entime mua party no kan kone ade na obia nhwe na wontwe ne ho emfa firi ho na omo kere se nyame ya adomo a omo ka bom na omo anya ahode pa sebe ya opani Henry Boachi ya wono no etiso sesi asamara sebe dwane 1 days amanyoko no dim no omepam no krasi nchan kura
Be an independent on the MPP because say pro-mercy party, they say assembly via a simple, as a senator come across the question. It is simple for a simple say party back in from back. It is a BBNC and ye because Sadio Okano 2020 a promise the choir and the school winning. They were adjusting for Mama say come saying, come on, recounting the other. Because the two Omoyam coalition, Omawini. And a partner had anti-as in a do what you buy. Tebalsano, Sabi, and ya must say in the supporters in Conacas, Bacotiamano, nobody a man at Tanascas say, Mamma, you want the whole of Yabadia, Senior, almost like 2 million women, doesn't be to Mrs. Amadi. And a year is community buyer. And also a crewman for the Chobanitia. A year, as you know, yet to my sub a division and was as I sank a community back. Meeting a party need 2 and more. A year reconciliation say, be a mechanism name and Funkabumba. It is all back with capital view. That's what the shop was saying. If you know the ACB and too much in the gym. That's what I do. Say, the 2 promise winners and Kuya Mamia. Miss Wilson is here, and you are being to me be a check. That's the only part in order. Oko NPP amonyoko dimu wa poyemantemu akwatiana ne mpasu aso hodom no a we obi a wodi akotere wa NPP amonyoko dimu ye pa ne tin ene Daniel Nyame ne nsem ode mansem trofo no Nana Pia Mensa aya panyi kase ya mre bi atwam Women's Gold adwumako no na wono ena danu na ne ho asem da so twetwere ban wo ya meka se wodi kwọtọ akonia ba ne nyina da aya se Frimra Santia aban no de ne nsa eto aya Men's Gold so kira se da bi ne nuoma wodo a wahya ase a wode ye adwuma no ninkrata mu eni aban no nuoma mu na so nti no krado campaign watotumo no ado hye pi no na won sika akwakokem meka se nyame ya dom a September abaso da to so donkron ye hwa ne mu sa koto besan so akotena asem no so na case foforo kura ya de abo no ma akoma kwa aduasan kono no won ma san so atabredi aba begina muo na wapanyini ya hwa ba bia susu ade ho bode ho no befa enam so amade hye bia wom do mu sika akwakogo no ade atodwa elkira se wedo mo sero adawro ma mampanyi na do wom nko a na wom su a omuni suo aduru wanimuo wom koto asera wom sika na ka mo nyenne acha papa ye ka senso ebi ma wowo ebi mu wo ma ebi mu so krampa ware ya ye atwe wo mo light bay ni ade nam so ntiri wo mo koto asra mampanye se radio aganya se bi anka wo betua sika ni nyina nda na momuo no sanka wo betumi atwetwa ne ma ba ko mienu bi na nka wo musika no wo mo sa aka no anka wo bada na se pa na ye kan no sika sam na ho akwa atwe wo man Ghana mu no wo mo so ti wei wo mo ntefa ko sika hu dwa na nka wo mudie na akwa kobu aka won musimu afa wo mo koto asra se sakwabasa mampanyini mpobam nanka wo musika no monsa ekakakra mpo a enka ja wo befa no saa na won ma hwese nka soto obi nom de kwakobie anase mpom ne be hye adwuma foforo mu a won matumi de ahyemu ama no yeje sanse ne ba bia asam ne yakaka akono wo mo ho eya kire wo mo yie papapa afei wo mo ka no mo de akire se efre da asam ne ba ye nam so ma nam 1 ide ne nyoma wodo nyina kwato hyase so de se toto so ne ade no nipa dodo no a na won mo firi muo enam so nti firi nyame ya dom a ebenada de kro me kire wo kina wo mo ba hyase anam monten so numre na won ma so nkane na afen so wie kira wo mo de akaya de hye ma won mo firi mu sanse mu oya sa odu sika ba kwato ba bi nka bi hye mu na be kwa wie kire no yakasa sika no krampo no ya lokene ne de kaka ho to mo koto asere mampanyi na do ena ne kina yo mo sika sem no won hwai no ani ho djuma awia pram to breka se ne eguso ya de ma o hwe Sompa TV no ya live e wo Facebook and YouTube no ye adwuma wote yenka wa Asante Mantan Kropon Kumase ho ne mpotamu a ha ye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na wo tachiman sanso so na nkranza ene ne mpotamu abron apoye FM ha ye Sompa 90.7 Sompa 90.7 ya kese omo so ekuram e wo ho wo hafo na afeso bono ne mpotamu a ha ye Sompa 98.9 Sompa 98.9 ye nyina ne aka bomu a yenuanom information centers bebre etaye chi taxi drivers trotro drivers pragia abobo yamu ekwan ho adwumam efie mu babia Sompa market yapanti ye kọ yanim yenuanom Sompa 98.9 ena atu yankra efri sunwane ene ne mpotam ne nyina na yese right reverend Daniel Kwasi Tando na wo ye bishop de ma sunwane diocese wo Methodist asafo ne timu waye akwankwaja som ediama no obedi sofopani ewo ho mfie makomako ensia
manfo bɔ na ba so pass pani no ayɛ adwuma ma kyɛ sɛ sapa watwa to hɔ no deɛ ɛsɛ wani ɛnsa wo ka kyerɛ na ɛbɛ adwumadie no ɛkɔ so no enuanom Sompa 98.9 ɛne sɔfo pani 18 kɔmɔ na sɔfo pani no de to ɔmanim no akyerɛ sɛ adeɛ bi wɔ hɔ no mu a ya na odi ho yaw kakra ɛwɔ mu sɛ wɔyɛ akwankɔgya som ɛde ama no deɛ nanso so no hesɛyi ɔdɔ ni hɔ wohɛ twerɛ no mu efiri ahyase kɔka wieyɛ ne nyinaa no ɛyɛ wɔdɔ nanso ne Ghana ni wɔno ankasa twerɛ no Bible efiri ahyase kɔsi awieyɛ wɔyi wɔdɔ no de afirim ɛnɛ ɔbaa sɛ ɔdɔ wokra ne da asɛn bɛɛma wotena ase hwɛ wɔbaa bɛwie akyire no na wɔyi woboni ayɛ ɛnɛ ɛna ɛnnɔ ɔbaa nso ɛnnɔ sabie ne maame ɛkyɛ sɛ akɔyɛ ntɛntɛntɛn obiara suro ne yɔnko papa ne nsɛm ɔde ma yɛ nua no ni Ghana for the ɔdɔ abɔnwom bebree na yɛdɔ no a yɛde bɔnwom no na Ghana yɛka ɔdɔ a asɛ ɔbaa ne bɛrima ntam ɔdɔ asɛm na yɛ Ghanafoɔ yɛtaa ka bebree banne ɔdɔ a yɛkan deɛ ɛnyɛ ne kwan no so ne Bible mu ɔka no sɛ ɔdɔ a bibia ɛnta akyire ayɛ Onyankopɔn ɛdɔ a ɛmu dɔ ɛna ɔka ho asɛm Yesu Kristo n'asɛm ne sɛ mondodɔ na kwan a bɛtumi afa so ɛda ɔdɔ adidi akyerɛ ɛyɛ sɛ yɛde boa yɛnuanom yɛne yɛnuanom bɛtena asomdwee mu yɛamanyɔsɛm mu yɛasetena mu ne yɛbiribiara no yɛbɛma yɛnuanom ahu yɛdɔ ɛwɔ sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛnyinaa yɛadwene nyɛ pɛ ɛwɔ so nneɛma bi atete mu nanso so sɛ yɛde ɔdɔ ka sɛ yɛyɛ a ɛmfa ho sɛ wɔyɛ pɛtuwe wɔwɔ pɛtuwe yɛde ɔdɔ yɛ a ɛntɔkwasɛm ɛne watimi wakame ne atɛmdidie nyinaa no ɛto betwa nti nneɛma de srɛ ɛma Ghanafoɔ no sɛ Yesu Kristo ne dɔ a ɛnyina biribiara so a yɛka no agape love ɛnyina biribiara so ne saa dɔ no ɛna yɛpɛ sɛ yɛbɔ no dawuro ɛde kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛno dɔ nipa nyinaa wokaeɛ ammerɛ bi Yesu Kristo na wɔka ɔdɔ ho asɛm sɛ yɛnnɔ yɛmfɛfoɔ wobibisa ne sɛ na hwan ɛne mɛmfɛfoɔ hwan ɛna yɛbɛfrɛ no so yɛ mɛmfɛfoɔ Yesu kan sɛ Samariani bi a ɔkɔtoo Jiwni bi na wapira da hɔ na Jiwfoɔ asɔfoɔ mmienu atwam Samariani no kutwa mu na ɔno ɔyɛ ɔtamfo yɛsi kuru a Samariani de anom nsuo kura mpo no Jiwni ɛmfa ne nsa nka kyɛ sɛ ɔtan a ɛwɔ mu ntam no ɛso ɛnso so Samariani no kuhu sɛ Jiwni no apira da hɔ no ɔne kɔboa no nti Yesu Kristo ɔka ɔdɔ a na wɔka de akyerɛ sɛ obi a ɔtan wɔ mpo no da ɔdɔ adi kyerɛ no yɛ papa kyerɛ nipa no wɔne nipa no ntena asomdwee mu saa ɔdɔ yi ɛna yɛbɔ ho dawuro Erade do wiase nie we ɛyɛ right Reverend Daniel Kwesi Tando nsɛm nyinaa no yɛnuanom Sompa 98.9 na ɛboaboa no a wɔde brɛ yɛn ana wiɛ kan fo mizo adi amao yɛsɛ kɔna kɔtɔ bi wate mo a mudi mo birthday no ɛna mizo na yɛma mo na na yɛbɔ amali bia boga wonya mizo na wonya 5G a ɛna numre adwuma no o ɛbɛkɔ kama ɛnioma nyina bɛgyina yie di ama ama ho atɔ papa abusua wɔkɔ manager Daniel 21st clinic wobɛnya bi atɔ ɛhwa overseas be kind supermarket sister sewa abawa post office anoma anyu bɛnya bi mama Esther Baptist University wɔn mo a ebuakwa ɛna PNC Ventures and the Akaka home 0246270221 0246270221 Shamanka Saminchro 21st clinic one more bepa I was yatekemo dabia yakara chiro se woto asentene no afa ba onamro mu hono mo no satwetwe wotena se na atwe wo sore na atwe ye ho ba bi enye yi a ene yaka na sateka no na wo mo so na abere mu ba bi a wo magya na fa na ba bi a de abusua wo mo ne number 1 de yakare nyina ye fake so what is wo bi pai se sateka ya de wo hwadi no nyanya 21st ya mesere twam anhwa no akotwa nkoso e wo honom 21st de abusua siateka yade no ye respect pa ye ne age ho abasobode na nya no nkwan yade anka nyina da pa ye hwede ho dwuma sanse ye wo lab ahodo ho ye beye obi ye scan ye betwa ye wiare oba famfidi ahodo
drum ne asa massage e de atwa to wo mpere na pade ai fa ya homa ne mom hye no se kumasi ye wo hwan overseas junction wono mo a ye be Alpha Radio and afi wo bo asenso cancel quarters kwa junction and Crown Dome Market sunyan and Crown Zata Chiman 0540 311 311 0540 311 311 Tabita Clinic nie clinic papa no aba ya chanso asene de kanfo ya so hwe wo kwada bia ya yidi asi ho asi kire yade o prostate na ho ateche ma emu amoma hoda no mu ne hia mo de mo famara ne yenhwe fama mo wo prostate ne ba ma de abusua wa ho de na no anu wa de no ade no ahoɔden ni nyina ne hɔ ɛna center boat no enso ne usisi enti sɛ ho to chema pɛka unu sɛ wo wi ase aba ne fa so bie ni so kwa bra wo bra nyina ɛyɛ ade no a yɛsɛ wo kwata bi ta clinic ya abusua ya bɛhɔ de amawo de mu ahodwo de agogo de ntimi nya adwuma esisi ne trase ebukabuka de akoakoa ɛyɛ tabita clinic ya bere mu papa ya hwɛ ne yeto ase ama ho tumi atɔ where herbal treatment oni ya dem abibiduro kan okwaso fla alarm to no ma na be hu ye 0260 196 219 0260 196 219 and after 0202 347 647 abusuya 3 equal capsules koko masita pa eno and area koko na keba dan heba misty heba epidank yan sabe kebi koko ntia ma osisi ne mu ayemre koko nti uja nan abusuya nteme ma chasa oyam kuratim we na nya fe na be ma oyam aye oya bia ni na ba adwuma na obi ya ate wonka da bita we na daboko edaboko eye 3A co capsules Shannon Swan see a number in ye baby abedro bia ya frey 0546 107 107 0546 107 107 ye general so ne atwa ho taw ye ba de akachi enedoso Sesia Ghana had open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne saso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha o providing internet connectivity and twitwini mu twitwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem wani speed ne die esuni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada or how bia sane atie bia ya son no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ya chakwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wodan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. What's so dumb? Ama, afei na wo hwehwe odo. Oh, medofopa. Ntawantawa bi wo ne udofo ntemu ana. Oh, odo somimo. Odo somimo. Oh, Jai. Son me dofa. Jumedie ibawa kwemu yawada na jubia. Efri nundu dikosi dumienu. Ewo Sompa 93.1 FM. Kaise eye odo somimo. Mecha wotaki changu. Yeah. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia besi ase ho no
se ho techema eno ene efe ne sciatica na etimi bubu oto ose ka wo se dwe wo srem woje ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nko wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert Arusiabada mo asesema ajebrachwe ya kwa gomwa east mansini muano wo fifi mantamu ayawo sema ya saka na wi akire mo se wakum abrante kwa bia wanya mfinhia ne dunwotwe ewo kro France gomwa buduata emu na ebere manfo no kokoto so no na chese akoda no wo mo de brox ato ne nkyɛn saa ɛna sekan yɛde bie ne tirim na anuoma wodoɔ edi awuo ne bi nso so ɛdada ne nkyɛn ya ne kyɛle wate da baabi kyɛ sɛ sɛnea wɔn mako no mako ne basa ne sama akora na abusua wɔn ma sɛ kono de aka wakɔ ya ho sempa ɛwɔ mfimfim mantam wɔnom wɔn mafo no mo kyerɛ mo sɛ ade akyi ade sɛn saa gomu abuduata hɔ no ɛhɔ ya yehu na nsɛn wɔbi ntumi hu no sɛ nipa bɔnfo bi na ababɛtɛ pom hɔ no mo a wɔhyɛ ase a wɔdi saa adwuma no wɔ sɛsɛ yo ɛno de nya masesei na ɛnam so ama yɛne owura bi ɛfrɛ no sɛ yaw nyame atwetwe nkɔmmɔ ama de onim de fa asɛm no wɔkyerɛ mu ɛde kyerɛ yɛ ana pawe yɛn na ɛwɔ station ayɛyɛ adwuma na Roma da tatu domina ase Roma fo bi omo to fence so na omo mo ye don carpenter yi ba akosisa otutu board no nto otu kaka na wasaba nto nam fence no ho na okoto se abrant bi da be 17 years to 18 years omo atwa no omo de blog abobbo ne trim mo da ho na oba ye odikro ye dikro no na obobbo na mde na yete ye ni na yetu moto se ye kwotwe se bia yinim na ye kwaso ampa nipa ne do small boy oda omo twenanim ni trim na hu anu ehuro wewu moda ba de ekoto ye space ba ko na apaso da na nche ga abobbo no mo wewu da o ya fefe ye resini na se omo hwe se omunim na ya to bi ma ba obi muso omunim no omunim na me se mo bo ma me na omo di tu da na obi onim no na wa omo abahwe police bi aso ba ho ye ntina ama ya di tu da no awosia ya onyame no ena wachechi mare hosam a asie ewo fifi mantam afei yenko jama north mansini mu ewo bono mantam no emu ekuro bi wo ho ayefro ho buni na school bi wo ho yefro no AME Zion School na enkoda no ene o ma kyerɛkyerɛfo nyina akabom esu e de afrɛ aban sɛ omo srɛ aban ada nyame ani mu pa ni sɛ baabi a omo kɔ edware anopa kɔ ekɔtena se ma kyerɛkyerɛfo kyerɛ omo ade no enkoko buo kura mfa ne huni enkoko buo kura emfa ne huni na wo hwɛ video na sɛ wo hwɛ TV no a nkoda na bu nkotodwe e na omo pa aban akyɛw na wo de tie kakra School dano asai school dano asai me power job nso ta ne gina tete intimi pese u be si fufu mai aban ya siro do to be e power school dano asai me power job nso ta ne gina tete intimi pese u be si fufu mai aban ya siro do to be e power abusia wei eye ensɛm a yɛmba ɛne yɛwɔ faase da bi si yɛni hɔ ɔmo na babɛsi yanamu ya ɔwɔ AME Zion School yɛ wɔ buni a yɛka ho asɛm ɛwɔ Jama North mansini mu ɛwɔ bono mantam emu ɛno akyi assembly member de ma de hyɛ yɛ wɔ hɔnom wɔrabo ɔkyerɛ bedi ako Charles nsɛm a wɔde ma yɛnua bɛma na ya ɔman kwanso ni so education director wɔ Jama North so na MP a ɔno so member of parliament a honorable Hankwaya Frederick sɛ srɛ mo ɔmo ntwe ɔmo ani ɛmɛhwɛ school na ɛwɔ buni AME Zion ɛno akyi ɔmo fa nkra no ma minister for education
regional director na ento Minister for Education regional director na ento regional general director na omumremu na tibia ankra no team e wo ha no eyade a ehaye se yanhwe da kora na dan bugu omo so a mejira mu akase ampa ye de letters akọ na omoyi omani a omo pese ombe ye de ombe school. We assembly member honorable Ochrebedi Akon Charles na ye tenenkan na enu achi unit committee member ba akon so nya kokuduro ene ye nua be ma na yawo amankwa di nkomo. Nokre the assembly man e kan ya na nokre e ya asefe na ye dikan apopo sa ansem we so be pray e de akire ye panifo a apopo so no nokre ye ni abre pa se ya kan na stella anya de amapo kini ya na de one way ya coming election no nya de ya betu because they say no ya bra up to anamo atu aba as at the line so atu aba ama ye panifo ama say theater omodemu no nokre se ometimi apon se sika so kakra dia be ye dan kra dia man ya nke be boa yen nanso omo dwen ye ho nti yesre mo mpanimfo ba bibiara mo wo na ba bibiara news yi be kwa koduru no abusiafo a mo ka bia ewo mu no yesre mo mmra na mmeboa buni na yenso Ghana national cake no yenso yenya bi edam Ura Cosmos adu unit committee member one ye nua be ma na ya mankwa ne disa ankom na school dan no hwe a wo hwe school dan no din na wo hwe dan na wo ho na ya twero speak English ya twero speak English and a good chance dan no abuso na gu ho no ma me ya wa ya de ya twero speak English e dan na e no e bukum kola no ya sa twero speak English erado hu ye mobo why akoso ya fa ya koy emu oye o kwabi I was your so was back like say wadua mana fifia yaresa ti won so bra baji bi ayaresa de wo mo nche de abusua oh yan Canada o moti adwuma no ankasa wo mu ni madwuma na mra no mo de kan so a eye adwuma so was say stroke ya de obusua ni bi na ne fa jojo na no chia wo chese wo ya tia to anie stroke na abo won kaye no fa no kwate na wal mon fa duro enka no eno achi no fibroid ya de wo liver na ho ateche man na sa wo pa wo awo ho ya de dia ma so wo sa ba clinic se fabra wo shum school junction on ma baraka se ekwan no so ena wi fra no 0243 282 629 0243 282-629 cloud internet nie internet papa ya tena so ana ya shode sanse boye pa ya wa cloud internet wo madawro mo wo mu bo adwuma se konkoma ne agya busua ya Canada ya so de fa ho to won mo so wate CCTV camera no na pesa wo be install bi di mawa to safa fra wo mo ba be install cameras ne kama ama ho atimi atɔ we wo adwuma mo kura no abetimi ahufie wo phone so boy ya papa nipa bia opeso wura ofie ho no be ho no cameras papa ne bia enom de ba be di djuma eno wachi na busua sa wo internet papa na wo de aye djuma no cloud internet top high and love fm de nhwani mu abronsa no akoma Umar Bank wo mu no sada kro no mu na abe ho ye 0202 699110 0202 699 Shannon Swain wo kwada bia Dr. Baumias ebeba wakwam yebekere won yoma pa na abato ani duru so a wankasa wayi de ye na wato adiama no Dr. Baumias wokuada enume no nan ekoka no nsia aya no watie bi wate na won so abato ani duru watumi ato yoma pa na Dr. Abes yanka che ose abe Herbal Clinic won ma hwe enya yira kwan kra tano so apatrapa new site won ma apatrapa junction uduru no bisa akoda kra wodo be ko sanse won mo tie empanyfo ni mo ankoda nim ho enam sekso ya de na won ma bere mu ntia fibroid ya de prostate ya de na hawo anasempo sa na ya de bi ya ba ho abusua Dr. Abesi Fabra enna ntonche ye se nyame adom so oho antimi antowo a sesane din number ne 0243 345 0243 345 392 and 0506 460 208 abusia mayenya so awie na yemfansi wa ha se wo hwe bia na eye Sompa TV enu achi wote yenka Sompa 93.1 FM e wasante mantamu Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 Sompa 98.9 eno so e wo sunwane bono na afenso hafo ene ne mpatamu na wokọ bono na puo ye famu a ho Sompa
90.7 ɛwɔ hɔ Sompa 90.7 ɛhɔ ɛna wobɛnya Sompa 90.7 Bruno Poye FM Kranza Tachima ne mpɔtam hɔ nyinaa wɔn so ɛteam yabo yaba yɛtwa gu yi ɛwɔ Facebook ɛna YouTube no yɛda mo nyinaa mo ase mo a mo hwɛ bi ɛwɔ fie ahodoɔ mu mo a mo hwɛ bi ɛwɔ nnwuma mu ɛmɔnten so mo tie bi ɛna afei so no afei na wo kɔ afei na wo ba taxi driver trotro drivers pragia abobo ya no ba bi ada yawo awie wo hwɛ bi na wote yɛnka yɛse nyame nhyira wo ro asante yabo a Benedict ɛna yɛsamufo pani kuku a akosua somoa Libya burger ɛnɛ ɛna woda bro nyame nhyira wo pa wo ne dollar ɛna mo nyinaa mo aka bo mu amudi ma woda no sama no kɔyɛ kwatre kwade ne sɛ ne yɛbɛfa yɛ ho adwene wɔ fie ha pa nipa mienu pa edi on birthday abom na abrosan soro yɛ hu hwede a yɛsɛ hu hia kra sɛ wɔsɛ kama asɛm biem nti no saa na yɛbɛkɔ no nti wie ya na ɛsɛ yɛhyia na yɛatoato adwene afa adwene nyame nhyira me no akyi maame ya Grace ɛna abusuafo nyinaa ɛboa yɛn Kelvin Brayima Sompa didie dollar ɛna afei abusuafo nyinaa boa yɛ buzi bɛma ɔmo nyinaa boa yɛn na kwabra kɛse na afei akosia ejewa kwade boatin na nana yeso so akware na ye boa mamo birthday ne de na ese enene ba bia wu na opanye ba kon so di ne birthday yeru akwabena adusi poku wona da so no wanwem ai enti opanye kwabena ene fa anwem anwem no dos wan take anwem ai ho no wo enti yeru akwabena adusi poku nyame won hyira wate wo ma nkwatenten dia na so je ho ma me ne die o se me hwe odi akida bi kabi papa nyame nhyira wo amen oma wo nkwa amen oma wa hoodene amen oma wo yokoduro honhom oma wa hoode etra hoodene so de wani na ma wo nsanka oma mehunu wa wo nto aso ya furumu ade awurade nya wiye ompagya wo si konkron so ba bia wani hunu no wani kura ntra ho awurade nyi wo furu atamfo nsem awurade a oma mobro ni so firi mfito na ogi ahia ni firi so me na so ma ne tra ma pa ma tra bia no ene ontra wahye Baba yanti asare na Libya boga so nyame wo nsira boga nyame nsira wo papa awurade a bro nyame mfa boga nto so ma me boga se wo pe enta enmema mienu na se abeso ma na me ensa so na aye nu ba wonya ade wo ntimo nya anyu papa wonya ade wo boga tirimo de penta na wonya mfa boga nto so ma boga nyame nsira wo kaminya bra na wo ware na kam papa ya de anye waye mi yo nyame waye ni ye boga ena ohwena fu ajawadwa ye omienu so na da ho no boga omienu nyina woni dollar boga ne dollar boga nyame nsira woni dollar aware yo ohwede na fran so mo nyina nso aware so hu enti mesra wa wonim boga number no and friend from 7 going o da bi o da na wadwuma ye mesra hodie out of cabbage area enti mesra yenu ya babo ahema nyame nsira mo dollar nso nie yes technical department dollar nyame nsira wo pa nyame nsira wo ne boga ne adwuma ni nyina ni usu akenka ye nyina no Tara 1 TV Sompa 90.7 Sompa 98.9 ye nyina ye se wonyame won nsira mo wonyame wonya mu yie wonyame won tre mo ahye mu mungu bebre nyame ehuhia boga yes nyame nsira mo nti boga ne ye wie o ti edaso